Ɛna nana mo nkɔtɛnkɔtia ne abosom ne nsuo ne nnua no mma apagya me de me kɔtena dua so. Ɛyɛ mfeɛ bɛyɛ sɛ aduasa nie tam. Abusua Nyansapɔ kasa mfonyin so ni. Yɛma mo nyinaa mo atena ase ma mo akwaaba ɛba yɛ kasa mfonyin so. Me me din de Asonaba Kofi Mensah Abrampa. Yɛ deɛ mpɛn pii no ayɛ a na yɛpɛ sɛ yɛhunu nti yɛkyekyere boa no yɛsane mu a deɛ ɛwom no ne yɛde ma mo. Ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ. Wohwɛ, ɛberɛ a Obirikɔmfoɔ Anɔkye rekɔ ne kra akyie no, ɔdi n'akyi gyaa Kɔmfoɔ Akukudam abrane a wɔka Asanteman mu ne wiase ha a wɔgu so reyɛ adwuma. Ebi fa tete atempɔn no so, sɛbi ɛnnɛ yi wɔn nso anim de amane. Wɔn a ɛfa tete atempɔn no so a wɔda so te aseɛ no, yɛahwehwɛ bi akyini apɛ bi, nyansapɔ, yɛn nsa aka bi. Ɛho bɛhia sɛ yɛne wɔn bɛdi nkɔmmɔ. Menim sɛ woatɛ w'aso repɛ ne din atie. Ne din ne deɛ mɛbɔ, nanso mɛpɛ sɛ Nana ankasa bɛto n'anom tuo na afei yɛadi n'akɔm no mu nkɔmmɔ. Yɛbɛwura bunu mu, nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ yɛhunu no nnɛ biara no, yɛbɛhunu wɔ dua yi ase. Enti ka me ho na nnɛ yɛnni nkɔmmɔ. Ɔhene, yɛ mo akwaaba. Pia. Bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛkwati nananom sɛdeɛ ɛburu. Ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ. Enti wei deɛ, ɛho bɛhia sɛ mɛma akwan na woase biribi akyerɛ wo wuranom, na afei wo din no a wode bɛto dwa no nso aba. Abusua, amammerɛ ne amanneɛ deɛ yɛntoto no ase. Enti ɛho bɛhia sɛ Nana ɛbɛse biribi akyerɛ ne nananom anaasɛ ne wuranom. Ɛyɛ nsɛm. Ɔbɔadeɛ, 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 ɔbɔadeɛ. Wo na wobɔɔ soro bɔɔ asase. Totobonso ɔbɔɔ soro bɔɔ wia. Woto bonkum to nifa, to apueɛ ne atɔeɛ. Bɛgye bɛgye nsa no. Asase yɛ mpo nyammoa. Wo na twe dɛ mpo Nyankopɔn bɔɔ soro bɔɔ asase no. Wɔde nnipa bɛdua wo soɔ. Ɛyɛ bɛto nsuo, ɛbɛto nnua, ɛbɛto nwoma, ɛbɛto nkonnwa, ɛbɛto abosompo, abosom aduɔson nson ne nkɔtɛnkɔtɛ aduɔson nson. Mo nyinaa bɛgye nsa no. Obiri kɔnfa no akyi bɛgye nsa no o. Osɛ tu nyankasa akonnwa bɛgye nsa no. Ama ni ampa akonnwa bɛgye nsa no. Ama ampa akonnwa bɛgye nsa no. Agyapam yɛ abɛgye nsa no. Na kɔnfa no akyi duma nko yi. Wo na ɔkɔnfo si no so ne yɛ die. Ɛso bɛto yɛ ne bi wɔ hɔ. Kɔnfo mpanimfoɔ no bi baa ɛyɛ agona man mu koraa efiri bi nana kɔnfo yɛ amoa. Adan bɛgye nsa no. Nsuo ta bosom mo ntɛn awuruku adum na adan no ne aban ahum ne aham otɛ ti pɔ mu nkotenkote aduɔson nson nkonnwa mpempem mo nyinaa mɛgye nsa no yɛfrɛ mo nyɛ bɔne bi yɛfrɛ mo ama santeman mmɔfra mpanimfoɔ kɔkorafoɔ mmasiriwafoɔ mmerewafoɔ ate yɛn nka sɛ akɔm san kɔfa akɔm tumi fira asase so ada kɔtɔ ɔdoma nkoma ɔbɔ adeɛ na bɔɔyɛ ɔna ɔdoma nkoma n'akyi so abɛyɛ no ma na asantema deɛ yɛtumi kɛseɛ nyinaa nanam abosom ne yɛn nkonnwa kɔtɔ sɛ tu ɛna na n'akyi doma nkoma ɔpem soɔ ɔbɔ ne dan so ɔhene biara yɛsɔ ɔsoro akyi aboa biara ni wɔ biem saa na ɔbɔ ɔpem soɔ na ne ɔtumfoɔ sɛ tutu din a akonnwa bie ne wɔkyɛɛ no ɛwɔ asa ɛwɔ Ghana man mu a na na magye nsa no ne nkwa so a wusi na ahemfo nyinaa nkwa so na nkwadaa nkwa so akɔmfoɔ nkwa so na na mabɛgye nsa no Asantema nkwa so Ghana man nkwa so abayɛ ɔte so nkwa so Radio ɛfɛ nyansapɔ ɛna abɛto yɛn na wɔn di dwumadie mo radio no nkɔ akyi no ma amanfoɔ ntie amanfoɔ hunu no ma wɔ so na wɔn nsom na nyɛ prɔmprɔm anyi din kɛse baabi a bɛwura bia mo ma mo animonyam mo mmɔ mo ho ban so mo nkɔ hyia musuo nhyia san ka mu nkɔ nhyia se kaa no tu ano agyan no yɛsɛ yɛpɛ bɛhunu nti na ɛkyekyere boa na dua den so na wɔpam twere no na bɔne pɛ kɔkɔ ahwɛ na ɔde mu twitwi sie na kɔ na ɛbɛma no so nti na ma bitwa kɔ ayɛ kɛseɛ na ɛnum tutu a na ɛde wo gyina so no ano na bosom so ɔgye na edi aboadeɛ na ase brɛ bɛgye nsa no yɛtwa ntiatia munyi nsa no babɔni na ɔmpɛ sɛ asantema bɛyɛ nkɔsoɔ na ɔmpɛ sɛ ghana ma bɛyɛ nkɔsoɔ na ɔmpɛ sɛ ka ɔno nko na basabasa sisi nkurɔfoɔ akuro so bɛsi ghana man mu na bi aka yɛakɔnya kɛsɛ yɛ sikadwa kofi deɛ nana mo monyi nsa no na saa nipa no ma no kɔnkɔmɔ nso mo nti dɔbea ketema deɛ ni nyɛ no na momfrɛ asam ado na montu no fo Abusua, wei deɛ mo anim asɛm o. Wei yɛ tete deɛ ankasa. Yɛn nso yɛ nyansapɔ, yɛn nkwa so. Ɔhene sɛ saa na aka ɛ. Saa na ɔka. Sɛ yɛ adwuma no nkɔ so. Adwuma no nkɔ so. Obi a ɔmpɛ sɛ adwuma yi bɛkɔ so, kaa ɔno nko, na nka ape agyina kamera yi akyi, amuna tɔ. Bɔla kaa mmɔ wo. Ɔhene, wo din no ankasa de sɛn? Yɛ deɛ yɛnim, yɛpɛ sɛ ahwɛfoɔ te. Me din paa papa de too me deɛ, ɛfɛ Nana Ankoma wɔ Nana Ankoma. Nana Ankoma. Nana Kwaku Ankoma. Nana Kwaku Ankoma. Na first station mekɔ tena yɛ Tech ayɛ duase. Mefrɛ no mebɛ Kumasi Ohwim ɛbɛtɔ asase ɛbɛkɔm hɔ. Bɛkɔm hɔ no ɛna nana mo nkɔtea nkɔtea ne abosom ne nsuo ne nnua no mma ɛpagya me de me kɔtena dua so ɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ aduasa nie taa mu. Wɔboro kɔ bɛyɛ 37 taa mu. Nti mo a mede me kɔtena dua so no dua no na wa nti wɔn hema ne fɛn na nana afie pokuya. Ɛyɛ ohwim hema. Ohwim hema na ɔte akonnwa soɔ. Ne hene ne hene nso so ɔte soɔ. Na wɔn nso so wɔ hɔ. Nti ɔhemaa ne na ba dua no ase wɔ. Mhm. Ɛna dɔm ɛna kwan ohwim ne bare kɛse kwan wɔn ofiri Kumase ba ne ade ade kwan asi obi abɛpɛ anwanwade ahwɛ. Mhm. Awia ketee. Na mota de kɔsii soro hɔ. Ɛde hwan wo? Wɔn de nana otim ɛde me nana nkoma kɔtena dua so wɔ. Na ɔkɔm dua no so ɔpu so a na nneɛma atiti gu. Ɛtena hɔ ante amanfoɔ bi asɛm a wɔka ne sɛ ei na kɔmfoɔ de dua de no kɔsi so deɛ ɛbɛyɛ dɛ na waba fam. Nti ɔhemaa no koraa na ɛkaeɛ Nana Afie Pokuya. Ɔse tumi no a ɛde no kɔɔ soro no, ɛno na bɛtumi de no aba fam. Nti wadi ɛsɛ yɛn nyinaa yɛni kɔtwa wusi nie. Ɛde yɛgya wɔn ani ahwɛ akɔsi tam a ɔbɛsi fam ama yɛn mu. Mm. Ampaa wɔn de tena so awia yi bɔ yɛ sei kɔsi anwummerɛ no mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ. Ampa ho. na wɔde me firi soro ahuri si fam sɛ kim a kyerɛ sɛ nipa koraa wofiri sɛ dua da yi so koraa te si a wobɛwu na nte sɛ dua a ɛwa paa ɛwa de sɛ saa dua wɔ yɛ si wɔ mm. ɛnɛ na amanfoɔ de hyire ne pawora de agorɔ di akyire na ɛbɛ fie bɛdi agorɔ Ɛnna ɛmaa ohwimfoɔ ebi sɛ oyi wo de kɔnfoɔ a ɔte dua soɔ kɔnfoɔ ɔte dua soɔ kɔm kɔnfoɔ ɔte dua soɔ kɔnfoɔ ɔte dua soɔ te bɛyɛ 37 years no a mebaa ohwim ɔbɛkɔ me na menyaa saa din no ɛfrɛ no ɔte dua soɔ awokɔ ohwim ase ne obi a wanya bɛyɛ mfie ɛfiri bɛyɛ sɛ aduanan biara no. Mm, aduanan koraa deɛ ne wo kyɛ sɛ wɔ mfie mmiɛnsa pɛ o. Mfie mmiɛnsa. Nti bɛɛ duonum. Afi 50 years kɔ no ɔbɛtumi adi mu adanseɛ aka kyerɛ sɛ na ne ɔte dua soɔ ohwim na saa denden no bɛsi yɛ nyɛ mmea na mede too me ho so na ɛnyɛ wo maame mu so nyɛ me maame na de too me medin de Nana Kwaku Ankoma wow mesaa yɛ ɔhene makɔdwadeɛ nso da Ankoma Asamoa a ɔtɔ so mmienu Na nantedie a menyaeɛ firi ɔte dua so ne nyinaa ɛyɛ dua so a ɔkɔkɔ meyɛ ɛwɔ kuma so wɔ hwim. Eti ɛyɛ baa ne sɛn ne wada ɛna w'ani te yɛ ne apagya wo. Nti manhu deɛ ɛyɛ yɛ mkɔ gyina dua no so. Anadwo no. Anadwo no. Deɛ adeɛ kyɛn anɔpa no deɛ mehunu ara sɛ wɔ dua so afei deɛ wɔn pɛ mmea hu. Nti nkwadaa bi na na ɛbɛpɛ saa mmerɛ na mango kakra so esi hɔ mango dua esi hɔ. Nkwadaa no bɛpa mango bɛyɛ sɛ bosome sɛ May ɛɛ eh, April to May mu sɛ yaa mango aba sɛ yaa no. Tɔyɛ mu sɛ eyi papa bi na yɛde no akɔyɛ soro sɛ kunu ayɛ de no ɛna yɛde ne ntoma ayɛ sɛ kyinyɛ akata wɔn ama no. Mm. Wɔn bɛka yaa na ɛneɛ wɔn sɛ neɛ yɛntu mirika nkɔhwɛ. Ati m'akyirifoɔ di m'akyi ne baeɛ na yɛ wo na yɛama wo so yɛama me so de makɔtena soro. Nti wɔn faa wo no ntoma no a wo dabua no a ade wɔ dan no mu nyinaa yɛde aka ho. Wɔn fa ka ho gya ma me yere so ahu sɛ abɛfa me kɔ. Afa sumyɛ. Afa sumyɛ ankɔ. Sumyɛ ankɔ. Nti kuro so wote mu a na biribi na bɛsi saa no a hmm. ɛsɛ wɔbɔ wɔn hene amaneɛ. Mhm. Wɔn hene nso no wɔte bantama. Deɛ nti so wɔ wɔn na na wɔn hene teɛ. Nti ɔhemaa ne na wɔ hɔ. Ɛna ɔhemaa ne ne mpanimfoɔ no bi nyinaa baa dua no ase sɛ ei kɔnfoɔ akɔ saa mmerɛ so na meyɛ aberanteɛ. Mm. Kɔnfoɔ aberanteɛ aba hɔ no kɔhwɛ deɛ asie. Wo deɛ. Dua so na wɔteɛ. Dua so na wɔte kɔm. Wo deɛ nana kɔnfoɔ no akyi na ɛyɛ ebie. Wo deɛ nwanwa. Nti ɔbaeɛ a na wɔn se mesi fam a ɛba mebaeɛ no. Afei de bɛyɛ ansa na na ɔte dua soɔ na na ɔte dua soɔ na na ɔte dua soɔ na na ɔte dua soɔ. Na akɔka hɔ. Ɛna aka wɔn. Bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ aduanan anaasɛ 37 nie no. Ɛda me so saa bɛduru saa mmerɛ yi. 37 no yɛ wo baa Ohwim meboa? Me baa Ohwim. Ah, na mmom wofiri aseɛ no deɛ. Mefiri aseɛ kɔm yɛ deɛ sisi ya 56 years a mawura mewura 57 years. Mfeɛ 57. Akɔ mu. Saa mmerɛ mekɔ sukuu. Sukuu no mfiti aseɛ mehyɛ aseɛ wɔ Agona Bipoa. Ɛhɔ a na me bra bi nso so yɛ SDA fo asɔfo panini. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔba abɛfa me de me akɔ akɔtena ne nkyɛn. Na deɛ ɔbɛfa me ɔde me kɔɔ ne nkyɛn no, saa mmerɛ afei na mekɔ P5. Ɛsɛ na wusua? Na mesua. Mekɔ P5. Nti ɔsomaa me wɔ nsuo bi kɔtena bepɔ ayɛ ase. Bepɔ? Bepɔ ayɛ ase. Bepɔ ayɛ ase. Nti nsuo bi da hɔ, yɛfrɛ no Bediba nom. Na me bra no da no yɛ kwasiara na ɔtumi kɔnkɔ twa bɔɔdeɛ mmra. Ɔno nso so wayɛ wayɛ afuo bi wɔ hɔ kakrakra. Nti mekɔɔ sie pɛ de mehu sɛ nkokɔ fufuo asa line ɛreba ɛreba me so. Ati ka na mepɛ sɛ mepini m'akyi sɔ deɛ because ma tete ne panyin nsɛm sɛ wokɔhunu akokɔ saa wɔ nsuo ho a ɛyɛ adeɛ bi ɛyɛ sunsum bi na ɛbɛyɛ saa. Mm, na wofiri sɛ yɛ nsuo no mma anaa? Ebi dɛ m'adwene kɔ so sɛ nsuo no ma saa mmerɛ so deɛ na menim ewiase nsɛm yie. Na wɔn dɔɔso. Wɔn dɔɔso wɔn bɛyɛ bɛyɛ nkokɔ bɔboro bɛyɛ 25 anaa 30 hɔ. Ne ne bi wɔ. Te ne hu abɔ me. Te me sɛ me me kɔ no ara na mehyɛ papa bi. Mehyɛ papa no bɛrima tenten kɔkɔkɔkɔkɔ. Ayɛ sɛ afokaase no. Ɛna ɔsɛ ɛnɛ yɛ kwasi dɛ. Na bɛpɛ deɛ bɛwɔ ha. Na mesɛ me bra panin na mene ne teɛ. Ɔsoma sɛ metwa bɔɔdeɛ mmra. Ɔsɛ ne yɛ ɛnɛ deɛ wonkɔ ne wo. Ei. Mesɛ na menkɔ sɛ sɛn. Yasoma me na ase menkɔ. Asoma na ase menkɔ. Afei wɔn ne me tena hɔ saa 7 days. Nwura mu hɔ no. Nwura mu hɔ no. Na sɛ yasoma wo. Mo tɛ na asoma me. Te me bra no bɛyɛ sɛ yɛn nso popa sɛ ɛwɔ no ɛne bupua mu twe nti wɔbɛkɔ me maame mu hɔ. Sɛ bi ma yɛ akwadaa bɔne mɛdwane kɔ hɔ a. Ampa ɔkɔ kɔbisa maame maame sɛ ɔma ha. Ɔkɔ bupua kurom nso kɔbisa me nana ɔwɔ fie sɛ ɔno nso ɔma ha. Afei na ayɛ den. Nti deɛ ɔmbɛyɛ sɛ tetoɔ nso deɛ bibi tetoɔ ne deɛ bibi si kakra saa no a yɛbɛkɔ nana mu abusa. Tɔm kɔ abusa ɛkɔ adwumaka ase kɛse. Bomfa. Kɔnfo bi wɔfrɛ no kɔnfo wusu. Wɔn kɔ no abusa na ɔdze akwadaa no kɔ ɛna ne kɔnfo wusu nso yɛ aberanteɛ. Ɛwɔ adwumaka ase kɛse hɔ. Ayi ɛna ɔse motia na afa no. Na motia no afa nsa akwadaa no ɔmbɛware no nti me so mɔ mpanin bi wɔ hɔ ɔwɔ akuropɔn ne sɛ me ne no kɔ hɔ ampa ɛkɔɔ na ɔwɔ so kɔsiiɛ nti me ara nso baabi a metete akɔm deɛ ɛyɛ agona bi poa hɔ panin kofifo fie yɛntumi kɔmfoɔ aduro wura baako pɛ ana hɔ na mewie adwuma no firi. Yɛbɛkɔ hɔ ɛhɔ a wokɔgye nteteɛ no seesei ano ɛna nson ɛna wodi no deɛ kɔɔ so wohunu yɛ 7 days no nyinaa na wote he bi paa ɔmo de wokɔ wɔn fie anaa ɔmo de wokɔ ɔmo buo mu ɔmo buo mu ɛhɔ no ayɛ sɛ abotan te sɛ dan bi sei ɛsɛ sɛ boɔ ne na dan yi ɔmo boɔ no na ɔmo de ayɛ dan boɔ na ɔmo de ayɛ dan hyehyɛ no fɛfɛɛfɛ kama nti ɔmo de wokɔ a ɔmo wɔ panin bi wɔ hɔ ɛyɛ motia panin a ɛde wobɛkɔ n'anim saa motia no ne tiri sɛ yɛ mmiɛnsa motia nti yɛ mmiɛnsa n'ani yɛ nsia n'ani no bi wɔ ha, mmienu wɔ ha, mmienu wɔ ha, mmienu wɔ ha. Wɔn na ɛsan porɔ wɔn de ayɛ lavender fɛn six flowers no. Nti wɔn na ma sunsun no nyinaa information biribi ebesi baabi a wɔde n'ani hwɛ ewiase apueɛ ne atɔeɛ biribi ebesi baabi a wɔma spirit information. Nti mekɔɛ no ɔse abɔfra me nkɔɔfoɔ na bɛfa wɔ. Na ne fiti ase ɔma ka kyerɛ me sɛ wɔyɛ asoɔden yɛmma dɛ sɛ yɛmma asase yi so. Nsuo no ne nkotenkotea tɔ da yɛ nsuo a yɛwɔ mu bi no no. Te du da bɔne a yɛpie te tam a yɛde pie na ne aba abɛhyia. Na wo sunsum no bi di w'akyi a wɔpɛ sɛ wɔware woɔ. Nti waba a ɛsɛ deɛ adwuma a wobɛyɛ yɛ akɔm. Wopɛ wo mpo ɛsɛ sɛ wogyeɛ. Nana saa berɛ na wowɔ mfie bɛyɛ sɛn? Saa mmerɛ no mewɔ mfie 13 years. 13. 13. Nti ɛhɔ ɔka biribi sɛ wosu anaa sɛ akwadaa deɛ wohunu deɛ Na me werɛ aho paa na esu nso tumi bi bɛhyɛ me mu. Ɛma ma menya akokoduro sɛ deɛ wɔde bɛyɛ me biara no mɛgyina. Kɔsumsɛ nyinaa na ɛm sɛ saa spirit no wɔ me so nti m'ani yɛ den. Obi anim me biara wɔ agona bepɔ mfiti ase no m'ani yɛ den. Nti menya akokoduro gyinae. Nti medi nanso edi kan. Ama wɔn ara pɛ mu tete me nnuro ade sumamba wura m'ataade nyinaa de. Sumamba no yɛ dɛn? Abosom a bobɔ wɔn nsa no, sumamba a yɛde bobɔ yɛn asoman, yɛ kukuru bobɔ yɛn ho ne adeade. Ɛde bi bobɔ me nan. Abobɔ me ntwoma. Ntwoma no ase kyerɛkyerɛ ahwene fufuo. Ahwene fufuo a yɛde bobɔ yɛn nan no. Ɛno no kɔ tete wɔn sɛ ohun sɛ obi de bi abɔ kɔnfoɔ bi a ɛfrɛ sunsum ba ne nkyɛn nti ɛfrɛ no ntwoma. Mpanimfoɔ frɛ no ntwoma. Ɛfrɛ sunsum. Obi a sɛ ɔhyɛ obi akɔm na ɔfa saa ade fufuo no bi ammɔ no a, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ akɔm na atete no. Wɔde bobɔ me ne sedeɛ, sedewa no de sedeɛ bɔ yɛ kurukuru suma bobɔ me ho. Ɛna sɛ nanso no so a, ɛde wobɛkɔ fie. Bosom a ɔmaa ne sane so so ɛyɛ mmoatia na ɛdi nkan no, ɛyɛ bosom yɛfrɛ no sunkwa. Sunkwa. Nti mmerɛ a ɛyɛɛ saa sei pɛ no, ɔde me bɛɛ fie. Nanso n'akyi. Nanso n'akyi ɔde me Papa bɛɛ fie. tenten no ara na ɛde wo baeɛ. Papa tenten no ne ne nkwadaa bi na ɛde me baeɛ. Wɔde bɛsi kuro no nkwantia. Sɛ bɔdeɛ deɛ woanya ndwa. Bɔdeɛ deɛ manya magya agya metwa yɛ agya no hɔ. Deɛ m'ani bɔ deɛ mahu deɛ ɛyɛ yɛ bi. Sɛ ne bɛduru yɛ no ne kɛsɛ bosomfoɔ ɛfrɛ no Nana Kofi Fofie. Nana Kofi Fofie. Ɛyɛ mmea mpapa no no. O papa. Ne mpɔn no. De waa na ɔsɔ mu yɛ amammerɛ ne amammerɛ twa dwan. De ka twa kokɔ de akokɔ no faeɛ no. Ka bosom deɛ wobɛbusa no adeɛ bi a ɛho hia a, ɛyɛ akokɔ na ɛsɛ ka wode busa ɛne kosua ɛne bi abese na wapae ɛde abusa wɔn na wɔn akyerɛ wɔn adeɛ sisi. Deɛ ɔyɛ no wɔn kyerɛ no amammerɛ ne amammerɛ a wɔnyɛ ma me a bɛtena ase na ade no ayɛ kamakama ma me. Na wɔn kyerɛ sɛ motia deɛ tɛm biara no wɔn fa nipa di kae a adeɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ sɛ wɔbɛpɛ baabi a wɔbɛyɛ asɔnyɛ ama no na de kwadu kosua, atadwe, aborɔbɛ, ne nyinaa gugu hɔ, tɔfe, nneɛma a ɛdɛ saa wode agu hɔ na wode resɔn wɔn. Nti maame de motor no yɛ adwuma akɔ akyiri. Ɛkɔ akyiri wɔyɛ sɛ wɔbɛakɔfa wɔn suman no bi, mpanimfoɔ abɛka ho. Nti wɔkɔfaa sumanbrafoɔ baako, yɛfrɛ no Nana Abukari Gonaaba. Nana Abukari Gonaaba. Ɛbɛkaa Nana Kofi ho. Ɛbɛka abosom no ho. Bosom no ho. Sunkwa no ho. Mhm. Ati wɔn saa yɛ sɛ wɔn de foforɔ nso bɛba wɔn nso ɛyɛ tanɔ wɔn yɛ sɛ wɔn de ba bɛsi nsuo mu ama wakɔ akɔfa nsuo mu kɔdi kɔsi mu na yɛfrɛ no asuo akorosu osu abena mm. ɛno nso kɔfa ne si yaawa mu wɔn nso yɛ tanɔ bosom. Ah, sɛdeɛ esi tɛm yɛ obi a makoma kyɛ mm. ɛnyɛ nnɛ. Ɛna masan atete akɔmfoɔ no bi akɔm nso so koraa bebrebe ka ho. Obi te sɛ Asanteman mu a, kɔmfoɔ a sisi ɔno koraa na anya regional regional chairman ɛfɛ Nana Alhaji Abbas. Mhm. Kwamina Abrɛsɛ. Abbas a yɛnim no wɔ Maduma. Abbas yɛnim Maduma no. Me nsa no adwuma tete na kɔm wɔ baabi a medi kan kɔtena first station. Mhm. Ɛna ɔbɛtoa Nana mo afaa no. Wotu ɔdi nkan faa no na ɛfrɛ no Asobrenya. Nti ɔyɛɛ ne sɛ wafa no ɔba kɔfa ɔpapa so aba. Papa no ɔba kɔfa no aba no ne kwantifi gye aboɔ na bosom pɛ no a ɔsoa no. Na bas wɔkɔm sisi yɛ yi wonyaeɛ koraa wakɔ mu no 40 to 41 years. Obenya. Obenya. Kɔsɛ na mɛma kɔn akɔ akyiri kakra bɛyɛ sɛ 17 years ansa na mebɛyɛ no akɔm tabas wakɔm bɛyɛ 40 40 years anaa 41 years a sɛ sɛ onyankopɔn twe dɛ mpa dom ɔna ayɛ regional chairman the whole asante akɔmfoɔ nyinaa no wɔne yɛyɛ de nipa region region dodoɔ aka ho abɔ de no ayɛ a wɔtumi agyina a wɔako nkoden Ɔno ara sɛ ɔka ɔse me deɛ meyɛ trɔg sɛ nanom motumi pia me deɛ a akɔmfoɔ bɛka bom nti me kɔm na ano meka kyerɛ sɛ dɛ bobɔ dwa no mɛkasa abɔ n'aba so kɛseɛ mmea mɛkasa abɔ n'aba so kɔso ayɛ adeɛ te sɛ deɛ nana kɔmfoɔ no akyi ne seetu bɛyɛɛ no wɔne mpanimfoɔ wɔ district bɛyɛ 18 a yɛahyia no nyinaa yɛyɛ adeɛ nana kɔmfoɔ no akyi ɛne nana otumfoɔ seetutu. a ɔdi nkan. Wɔn ko gye Asanteman. Saa na Nana Abaase nso Abaase nso agyina wɔn nso bɛ sɛ wɔka Asanteman akɔnfoɔ bom na yɛ baako na yɛkokɔ yɛn anim. Okay. Ɔhene, mɛmo atoa so. Abusua, um, sɛ wote sɛ Nana ɛbɔ Tanɔ din a, na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ ɛyɛ tete adeɛ ɛwɔ hɔ, tete akɔm, tete suman ɛwɔ hɔ, ɛna na ɛredi dwuma saa berɛ no. Enti na meka kyerɛ wo sɛ, tete akɔmfoɔ no a yɛkyina pɛ bi no, ɛnnɛ yɛn nsa aka bi. Enti yɛn nkɔmmɔdie no nyinaa na ɛyɛ tete. Megye di yie sɛ ebi te ho, din ahodoɔ a Nana bobɔbobɔ no, ebi ammɛto, ebi koraa ntee da. Yɛsua adeɛ, enti na nyansapɔ. Yɛse yɛpɔ no deɛ, yɛsane no badwemma mu. Nana, yɛse yɛnkɔ fie hɔ, efie hɔ no a wɔde wo aba nna nson akyi. Ɛɛ me mfeɛ du mmiɛnsa akwadaa yɛ a wobɛkɔm ne ade. Sɛnea wogyae sukuu anaa saa berɛ na nkɔ sukuu? Saa berɛ nyinaa wɔtwa me rasta. Nti na nkɔ sukuu? Nti tete mmerɛ mu no nso deɛ na wɔn ha adwene sɛ nna a mhm. yɛmma kɔ asaa ma yɛmfa saa de nkɔ sukuu no. Mm. Nti ne wɔfa so so na wɔdi hene wɔ kurom hɔ. Nti wɔsrɛ ɛmaa me na me m'ani gye sukuu ho paa. Okay. Na adeɛ a na ɛwɔ mu ne sɛ na makɔm tete a mekɔɔyɛ no nti no ama me na menkɔ sukuu no yie because ebi wɔ hɔ a bɛdi bɛyɛ na ɔtwe na menkɔ sukuu da na ɔtwe mmienu na menkɔ sukuu da na meyɛ nana mu adwuma nnuro dwadeɛ ne ade ade kɔsɛ akɔm deɛ wohyɛ obi akɔm a ɛsɛ ɔma nnuro tumi no kɔyɛ sɛ aduro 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 dodoɔ ne papapa ne ahaban ne dubena ne dunsini ɛne nɛteɛ ɛmu saa mu no ɛne na ɛfrɛ sɛ kɔnfo oni no na ɛfrɛ sɛ kɔnfo a waben ɛna wɔn ayɛ ben ne sɛ obi a ɔwɔ sika na aben dabi obi wɔ sika no ɔwɔ no obi kɔ ano ɔyɛ ɔyɛ dwunum mm. ɛyɛ azan ɛna ɔyɛ pɛ sika no na ɔde anya na ɛkɔ akɔm paa sɛ nka akɔm a obi a ɔwɔ hunu ka anisoade hunu otumi sa yareɛ. Otumi boa so obi pɛ bisa, obi awaresɛm ayɛ basabasa obetumi aboa no, obi dwadie, obi obi adwuma asɛe a ɔbɛyɛ ma adwuma no ayɛ yie. Wɔn na ɛfrɛ no kɔnfoɔ tete no. Ɛnɛ deɛ ɛɛ kane tete ne ɛkɔm no ne anyi nto yɛ ntoasɛ na ɛbɛgye kora kakra bi. Ebi apɔn no nson bi sɛ nson bi na ɔde ayɛ na de kosua ne akokɔ aka ho abɛyɛ amammerɛ. Ɛyɛ yie ano abɛda ase. Okay. Enti na wohu kɔmfo panin bɛn na odii kan no na akɔ no hɔ na wohu sɛ ɔwɔ fie bi wɔ na ne fie nyɛ ayi a, ɛnka sɛ ɔmene hɔ na aben. Yɛnhwɛ rasta no a wɔtwaa wo no. Deɛ mate anaa menim ne sɛ ebi wɔ hɔ a nkwadaa no sua saa na yɛtwa wɔn mpɛsɛ no a, wɔn nam koraa na akɔm no nka wɔn na suma no reha wɔn. Wonya biribi saa? Ei, suma deɛ sɛ ɛka wo foforɔ no na sɛ ɛyɛ ayi saa no a, sɛ sɛ kwan bɛtumi ayi rasta no. Mhm. Mmerɛ menyaa bɛyɛ sɛ 40 years hɔ no mm. metwa ne picture kɔ bi wɔ dɛm sɛ mɛtumi akɔyi aba ma matwa na mede akyerɛ amanfoɔ sɛ ampa sɛ makoma akyɛ mm. nti metwa worasa no koraa no bɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ aduasa sei ɛni twa worasa bɛyɛ mfie aduasa anaa aduasa ha yi ara na metwa no menam kɔ tɛka yɛ duase kɔ aviri kɔ sukura kɔkɔ mu hɔ akɔ dunkwa akɔkɔ mu yɛ nyinaa na meyɛ worasa Nti mebɛtena ase asetena wɔ kurom ase na metwa awurasa no. Mehu picture wɔ hɔ. Wote nhaban mboa? Mete nhaban papapapa. Ɛyɛ aduro. Akɔm ne aduro. Ayɛ a na mokɔ nwura mu hɔ a, wo a woyɛ kɔmfoɔ, wo ara nso saa nim nnubena ne nhahama. Ɛɛm, wotumi kɔhyia tumi bi a ɛnyɛ wo suman a ebi ɔno nso pɛ so ɔfa wo. Ɛnde sɛ bosom ɛɛ tumi ne ka wo a, abosom no bebrebe tumi ware wo bɛka ho. Nti nyɛ nyɛ wo suma na ɛbɛdi kan afa wo no nko ara na wode. Dabi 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 dabi. Kɔ suma bɔboro bɛyɛ mako mako bɛyɛ aduasa kora bɔboro saa kora. Nipa baako fo. Ah. Ayɛ no no deɛ obi apɛ bia wɔ sɛ woyɛ ma no. Sɛ mo ma wɔn nua bibi di di wɔn ni no nti mhm. ɛna ɛma wɔn nso aka no ɛbɛka ho. Mhm. Na sɛ wontumi hwɛ wɔn yie deɛ a wɔn mɛka ho. Deɛ ɔwɔ no koraa bɛkɔ. Deɛ ɔwɔ no koraa bɛkɔ agya hɔ. Wow. Ɛdeɛn adeɛ paa na woakɔ mu woayɛ a ɛɛm ɛnɛ yɛkasa ka wo werɛ mfi da adeɛ a woayɛ sɛ wote nnubena o sɛ nso wakɔm no na wode yɛɛ yi o anaa obi na ɛbaa w'asɔneɛ so ɛdeɛn na woayɛ paa adeɛ a mayɛ ne sɛ mhm. ayaresa kɛseɛ masa yadeɛ akɛseɛ na msuma nso brafoɔ ka ho kyiri bayifoɔ ɛna deɛ ɛyɛ mu nwanwa kɛseɛ ne dua so a yɛde me kɔtenaeɛ no wokyi bayifoɔ wakyi bi mpere sɛ ni hmm. Mentumi nka. Ɛdɔɔso. Dɔɔso. Kumasi wɔ hwaa. Mekyi bi mmɔ a Santema mpɔn korɔbo. Mekyi bi papapapa wɔ hɔ. Bɔboro bɛyɛ 70 asɛ 90 koraa asɛ sɛ. Ɔhene, yɛn ahwɛfoɔ ɔhwɛ yɛn, deɛ a ne yɛpɛ ne sɛ nneɛma a ɛtete sei no, wɔn hunu na wɔn sua ma yɛhunu sɛ Ɛɛ sɛbi bayifoɔ nso nsene kɔmfoɔ. Kɔmfoɔ bɛtumi akye bayifoɔ. Wɔn wɔn baa sɛ wɔn bɛso ahwɛ anaa na akye wɔn. Bayie no ase akye bosom kyere bayie no. Ɛte sɛ me nua waba me waba yi na nka waba me nkyɛn sɛ ɔbɛyɛ adeɛ. Na adu no abɛgya nana mo sɛ bi a meyɛ aberanteɛ meyɛ adwuma. M'adwuma nkɔ yie na sɛ yadeɛ bi abɔ me. Na sɛ ɔhaw bi ato me pɛ sɛ mekɔ aburokyire. Mekɔ a mebisa menya da. Na suma no aka kyerɛ wɔafrɛ nana mo nana bɛkyerɛ wɔ akwankyerɛ. A yɛfrɛ biribi sɛ wobɛdi aduro. Yɛ sɛ aduro no abɛdie no ɛbɛsesa na ama woadie. Wode akokɔ, sekan ne nsa adu ho bɛgya sɛ nana mommoa wo. Sɛ nipa bɔne ni a ɔreyɛ woɔ no ɔmpɛ sɛ wobɛnya ahotɔ. Wosɔ sika mu anaa ahye. Awade a woda wo anadwo a na ɔmene wabɛda sunsum na ɔmene wabɛda sunsum mu. Mhm. Na wode ho abɛgya. Na wode ho abɛgya. Nti wode ho bɛgya a ɛna ɔsa ba ho bio nso ɔsa bɛyɛ ɔsa adeɛ no ɛmfata no bi mu a sumanbrafoɔ no ayɛ dɛn akye no kane totoɔ no ɛnte sɛ sɛ bio so ɛɛ wobɛka sɛ bɛyie wosɔre yɛ ase makyere bɛyie yɛnkye ne saa yɛ nipa no yare ne suma no abɔ no na ɔno ato anim to wɔ fie sɛ na ɔnsisi no ɔyɛ bayifoɔ mm. nti ɛsi wɔ fie hɔ ɛsi fie na ɛde no aba ne sɛ wɔn akora bɔ anim sɛ ɔmene wɔtu wei wɔtu yɛ bayifo bayifo sɛ de sɛ bio ɛɛ kristofoɔ no bi ne asɔfoɔ no bi yɛ no ɛnyɛ ne sa kɔnfoɔ no bi yɛ ɛnyɛ ne sa wokyi no wie no ɔba a na tutu amammerɛ kwan bi a wɔfa so wɔde no afa so ɔde sɛ wante bɛyɛ no awɔ fie ne asoa no aba a na sɛ wabɔ anim na bɛka sɛ wɔyɛ bayifo mhm. woka saa deɛ a ne kyɛ hunahuna bi na ade hunahuna nipa no na mmom sɛ bi a wɔba mo hɔ no deɛ mo ma nhunu bi sɛ asomasi a ɔba wɔyɛ bayifoɔ da oh mo akɔ ɔba bɛtumi aka kyerɛ no bi wɔ hɔ ka kyerɛ sɛ wobɛtwa akokɔ no koraa no bi wɔ hɔ a ɛtumi ka kyerɛ ne sɛ maame Nti wo ba no ahaw a bia yade aka wo ba yie, etwere anaa adam aka wo ba yie ade na bɛyi. Nti wonim wo bi. Wonim wo bi aka, kɔso maame bi na ɔwɔ adeɛ bɛba akyɛ saa sɛ meka yi. 32 years nie. Mm, akyɛ. Ɔba na ne ba na ne nan ayɛ kuro. Nanom ka kyerɛ sɛ ne nan no etwitwa so nam. Mm. Ɔnadwo maame na ɛde no kɔ mi etwitwa so nam. Nti onim bi a Wɔka kyerɛ no sɛ onim a wɔnka ne ntwa so na wɔmma kwan nkyerɛ adeɛ de bɛyɛ a ne ho bɛtɔ no. Maame gye ne ho akyi. Maame gye ne ho akyi yaa. Yɛtwa akokɔ nsi bɛn no kaba yi nsi na akokɔ no ahura kɔtaa mu. Kaba no mu. Kaba no mu na ɔde mogya no asrɛsrɛ ne ho. Kyɛ sɛ onim ho bi. Maame ka kyerɛ maame sɛ maame ka no anka a wokɔ mbɛkyew. Ɔdze wɔ nipa koro a wɔyɛ saa no aha me ba nsa no wokye no akasɛ no mu aku no. Ampa sumanbrafoɔ wɔ hɔ yɛfrɛ no paako amanfoɔ nni no papapapa yɛfrɛ no patapaako ɔne moosi ɛne atena wɔn bɔ no kyerɛ maame yi ma afei yɛde maame no bae wɔka kyerɛ sɛ woyɛ amammerɛ yɛ deɛ nea wogye me nku nku ɔhene adaworoma ɛɛm woyɛ tete kɔmfoɔ Na wakɔm akyɛ mfeɛ 57 deɛ, ebi wom paa. Asanteman nim wɔ hɔ. Asanteman nim papapapa. Ɛkwan bɛɛ so? Ɛkwan bɛɛ so sɛ kane tetoɔ no 85 asɛ 85 na saa mmerɛ no Otumfoɔ Opoku Ware na te soɔ. Wɔyɛ kɔkɔm wɔ stadio ma hɔ no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Mm. Ano kura nti na ne akyekyɛ mu akɔmfoɔ kɔ no wei kɔ ne ɛne ahemfo nyinaa ne agye ka bɔɔ mu kɔe. Mmerɛ kɔe no mekɔkɔm hɔ kɛseɛ yie ama saa mmerɛ no de waduro de fufuo de bɔɔdeɛ gu mu ne adeade ne awɔ wɔ me so. Ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bebrebee. Nana Nana Otumfoɔ Osei Tutu nso baeɛ makɔkɔm hɔ bebrebee. Nti mekɔeɛ makɔm ma Asanteman deɛ wobɔ din sɛ Nana Sumankwaa Hene a ɔte so sese kane na ne bafoɔ Domfɛ ɛna ɛyɛ Sumankwaa Hene. Ɔbɛ me mebɛkɔ me de ne panin baako wɔ hɔ ɛna ɔno firi mu firiiɛ ɔno me yerɛ firi ne din kakra ansa na bafoɔ Domfɛ bɛba wɔn nso kɔɔ ne kra akyire ɛna bafoɔ a ɔte so sese yɛ ɔnso aba wɔnim me papapapapa wɔnim sɛ meyɛ tete ɔkɔmfoɔ wobisa no a ɛna ɔte dwa so wɔnim sɛ makɔm akyɛ papapapapapa nti nyɛ nnɛ ɛna mekɔm kɔm yɛ akyɛ na deɛ ma asantema anim sɛ dodoɔ no aba me nkyɛn bɛgye ayaresa mhm. ebi bɛpa awoɔ ebi de wɔn adwumasɛm bɛgya sɛ bi a mabie store sɛ ɔbaa Nkɔso. Megya nkɔso. Mabue company bi, company no Mebɔ ka. Ebi wɔ hɔ nso ɔkɔto nnwom, ɔbɔ mpaeɛ sɛ ne nnwom no pue a, amanfoɔ bɛyɛ dɛ bɛsɔ mu. Ebi yɛ footballers paa kɛseɛ a meka yi. Ebi abɔ kɔtɔkɔ ne adeade a wɔaba yɛn nsa ano a yɛboa wɔn. But kɔmfoɔ deɛ nipa ba nkyɛn bɛyɛ adeɛ a na kɔmfoɔ de bɛtu mu ɛna ɔhene wei aba mu ɛna wei aba mu no na ɔnyɛ kɔmfo papa. Kɔmfoɔ sɛ ɔyɛ anomum. Wote koraa wonka. Wote koraa wonka nipa no a woni no no. So ɔno hu no amfrɛ wo a ne kwan sɛ wɔ kasa asuma si sɛ sɛ daabi. Nipa na ka sɛ biribi wɔ hɔ. Yɛn na bɛka sɛ wowɔ hɔ. Obi na bɛka sɛ nana wei wobɛhu sɛ wokora wokɔ ne nsa sɛ ei nana wei. Ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ adeɛ. Sɛ nkyɛ sɛ nkyerɛ nkamfo no ho. Nkyerɛ nkamfo no ho sɛ ɔɔdɛ. Nti akɔm deɛ ɛyɛ anomum adwuma na yɛyɛ. Ɔhene mo mo yɛ adwuma nanso sɛ sisi a na ɛkame ayɛ sɛ ɛyɛ agye nsɛm mɛma wo de nneɛma ahodoɔ a woyɛ ato dwa ama amanfoɔ aba nanso ɛyɛ agye nsɛm kyerɛ sɛ akomfoɔ nom bi aba a bebree ne na nenam kasamfonyini ne kasamfidie so a wɔn nneɛma a wɔyɛ nyinaa ɛyɛ ayɛ sɛ dɛfɛdɛfɛ bi mekyenkyen mo nsa agye sika ne ade wate biribi saa Mate bi. Akɔmfoɔ no bi wɔ hɔ a, wɔn nso fa sika bɛgye sika. Mhm. Saa yi ni sei, mmotia wɔ hɔ. Wobɛtumi ama wo sika saa. Mmotia wɔ hɔ, wɔtumi yi sika. Ɛyɛ nokorɛ. Ofiri sika no ma ne ba. Ofiri sika no. Afei so wɔtumi kɔ akɔm bi ase a, because nkonyaa deɛ ɛmfiri asase so da. Obiri kɔmfoɔ no akyi baeɛ sɛ bi obi bɛsi gu ɔda ne nsuo yɛ nkonyaa adwuma. Wɔde mpaboa firi dwa ɛyɛ nkonyaa adwuma. Mhm. Wɔde paneɛ nu abɛ ɛyɛ ɛyɛ nkonnwa adwuma. Mmea mi kurom agona bi poa ne dua bi si hɔ ne efrɛ ɛhɔ ne efrɛ wɔ nyirisira ase. Me kura me bɛhunu yɛ. Kɔtuma ni afi kakra me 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 wura me 70 yie wɔ bɛyɛ 69 years a me wura 70 mu. Nti me bɛhunu yɛ. A saa dua no na wɔde ne nsa atwa so ama no to no ɛwɛ wiem ɛna ne nsi na ɔwɔ so na ehu yɛ. Hmm. Saa mmerɛ na wɔn bɛyi kwan. Ɛwɔ wiamu ase kwan no bɛyi ne yie ne napo kɔntrata na ɛyɛ ɛna ɔbu dua bi na kɔbɔɔ so na ebu no nti wɔn ne nyinaa fɛ wɔn nyina esira ase obi kɔnfɔ no akyi bɛyɛ saa nsɛnkyerɛnne nsɛnkyerɛnne deɛ obi yɛ so wɔyɛ biribi te sɛ nkonya ɛwɔ hɔ nanso nyɛ sɛ wɔde kɔyɛ wo nua bi nso wɔn ayɛ ama no aboro so mm. wɔn kɔyɛ sɛ nam so yɛtumi mota firi sika no ti na wakɔtwa kantanfit bi wɔde agu bag mu bebrebe sɛ fa sika bɛgye sika saa de no sɛ ɛgu akɔmfoɔ yɛn anim ase. Na na mote hɔ yi. Afei na ɛyɛ yɛn mpanimfoɔ bi a nana Abbas mmea me nua kumaa a mmea nso na metete no akɔm wɔwura gyina ante na meka sɛ deɛ wɔsate wɔyɛ no ade sɛ nana kɔmfoɔ anakyi ɛtumi ka ɔboayɛ konkoden ma asanteman ɛyi ma ɛyi musu kɛseɛ yi musu kɛseɛ a wɔde gyee Asanteman sii hɔ a wɔde ɔboaeɛ a baabi a wɔde kɔ kɔduruiɛ pemeeɛ yɛ Agona, me ara me kurom Agona. Meyɛ Agonani ba, Kɔmfo Anokye nana no. Kɔso Kɔmfo Anokye woo ba a yɛfrɛ no Agyapa Meyaw ne Beresi Ama. Na Agyapa Meyaw akonnwa ne Bonkumhene ne me. Nti meyɛ Kɔmfo Anokye nana. Obi kɔmfo bɛduruiɛ a wɔde bosom yɛfrɛ no Boakuduro. Yɛmfrɛ no Aboabuduro, yɛfrɛ no Boakuduro. Baabi a ɔbu Asanteman kɔduruiɛ ne Agona wɔ. A Otumfoɔ Nana Otumfoɔ Nana Osei Tutu ɛwɔ di nkan ɛbɔ n'akonnwa wɔ hɔ. Okay. Nti sɛsi a no moaka akɔsi sɛ mfa ne nyinaa nto dwa deɛ mobɛyɛ nto dwa na moaka akɔsi sɛ wɔn a ɛyɛ saa no mobɛyɛ wɔn dɛn? Sesei afei na ekuo no a yɛate ɛkɔhyia mu wɔ Mmɛdoma Nana Abaase fie hɔ afei na ɛbɛbie kuo no deɛ ebie kuo no a ebia nneɛma bi a ɛmfata mfata bi no na wɔn akeka yɛn ho abom de da bi ɛkɔ meeting yɛde etu yɛn ho fo sɛ saa ade no ɛmmoa sɛ kɔnfoɔ ebi ɔkɔ yɛ yɛ azan adwuma bɛsɛ bɛgu adwuma no anim aseɛ de nyame boa na yɛbie kuo no na yɛwie a na yɛbɛhu deɛ afei deɛ di sam bɛfa a wɔn a yɛ papa no sɛ bɛyɛ bɛka biribi a yɛtumi aka biribi sɛ sɛ yɛyɛ deɛ yɛnka biribiara yɛne kakra yɛaka mu abom bɛyɛ regional bɛyɛ 18 ne aka ho abom deɛ dabi ɔmo ma yɛ afutu afutu nsɛm sɛ sɛ abra fon na ɛmfata no mhm. nkɔyɛ bi woyɛ bi na afrɛ kɔnfo panyin bia no a ɔmma wofrɛ kɔnfo bi a ɔmɔ boa wo ɛte kaa kom a na ate aka kom ɛte kaa kom a na ate aka kom ante ne deɛ ɛmma saa ebinom wɔ hɔ a wɔn yi wɔn tumi de abosom no koraa bɛgu abɔnten mefiri akɔnfo fie. Eti menim sɛ nka bi ɛnni sɛ yɛyɛ no saa anaa. Papa yɛ m'awerɛhosɛm ɛne deɛ ɛnɛ koraa nɔpɛ na meka ho asɛm me ne mmaa bi baa ma ha na wɔn bisa me saa asɛm no ma mekyerɛ mu kyerɛ mu sɛ me me bosom mo hu no abɔnten public sɛ me ne mo aba yi na mo yɛ me interview sɛ kɔyi wo bosom bra ebi a bosom ataade na mɛfa ahyɛ na sɛ meyi me bosom agu hɔ deɛ menyi me bosom ahu ebinom a wɔn kɔ a ne di wɔn akyi nti wɔn a wɔn kɔ no a wɔde bosom no kɔ saa no mekɔ ano daakye bi no yɛsɛ kuo a yɛdwɔn no yɛpɛ sɛ 19th yɛbie no wɔ mɛdoma hɔ bosom yɛ mu 19 bosom yɛ a nti mekɔ ano me na meyɛ mampɔn chairman nti mema obiara nkasa mɛkasa mɛbɔ nana ba so waka yɛ abɔ mu no mabɔ n'aba so aka akyerɛ mu na maka ne sɛ mmerɛ a yɛyɛ mmerɛ bi no ɔka kyerɛ sɛ wɔyɛ trɔg nti yɛpia na ɔbɛkɔ nti watumi apia bɛduru no ɔde abɛduru bɔhyɛ asase so ma biribi ayɛ kama nti saa da de no yɛwie a na abue kuo no awie no ɛyɛ asɛm a ɛda m'akoma so sɛ saa asɛm ɛbɛka no kɛse tanɔ yɛnsoa tanɔ fa no kɔto abɔnten nti woka yɛ nokorɛ sɛ ɔmo de bosom no ba bɛda television so ne ade ade no ɛmfata bosom yɛ ade yɛnyi no basabasa ada a ɛyɛ ne da ɛyɛ ne da yɛyi no abɔnten na yɛyi no nti mede ade a mesrɛ ne sɛ ɛno deɛ seesei a deɛ yɛnka ho asɛm okay. Eh, yɛnim sɛ wobaa yɛakyɛ eh, seesei yi keka wo nsɛm ahodoɔ bi anaa nneɛma ahodoɔ bi a wotumi yɛ eh, bi obi rehwɛ wo mprempren yi mu sɛdeɛ yɛyɛ pɛɛ wo berɛ yi obi nso rehwɛ wo paa nneɛma a metumi yɛ bi ne sɛ hmm. yɛnya aboterɛ no yɛmmɔbɔ mu wɔn ntie nneɛma bi a metumi yɛ ne sɛ mhm. obi a ɔyade yadeɛ yɛ korankɔ yadeɛ yadeɛ no bebrebe wɔ hɔ a ɛnyɛ dɔkta yadeɛ chronic ebi wɔ hɔ a yɛ sunsum mu yadeɛ nti wo nipa no de ba na na ɔte dwa so ase ayɛ a mede nhaban ne dubena ne ninsini ne nɛteɛ ne nsuo mu bɛfrɛfra de ɛyɛ aduru ama wobɛnya ayaresa mhm. a dɔm no adi me ho adanseɛ me bebrebe obi a n'awareɛ nkɔ soɔ bɛrima no ɔno te hɔ sɛ deɛ ɔware wɔ so asɛ wɔnware ɛna kyerɛ mɛyɛ wo adeɛ adekyeɛ mɛyɛ sei wode ba so a no nso so mɛyɛ ama ma awareɛ no asɔ obi a wɔsɔ sika mu a sika tɔ nsam a na ahye sika pɛ so so sɛ bia ɛnyɛ den te sɛ nokora sika pɛ nyɛ den te sɛ nokora wobɛtumi apɛ no anyina a na kɛsɛ mfasoɔ biara ama so wampɛ kora nkɛyɛ wampɛ kora nkɛyɛ nti obi a sika nyina wo nsa woba na na ɔte dwa so aso yɛ a bɔboa ma sika no atumi agyina wo nsa obi a ɔpɛ awoɔ waboɔ ho ayɛ den a woyɛ yɛ a wonwoɔ nkɔ yɛ biribi abasabasa bi fa bɛma so ɛyɛ bɛnya aduru ama amoa anya baa hyɛ w'akyi obi a wodi dwa edwadie no nkɔsoɔ wotɔn adeɛ ayɛ ntɔ wotɔn adeɛ ayɛ ntɔ nko ara bɛka sɛ de zebeto agyanan na asere w'anim ɛno yɛ sunsum adeɛ woba a mede nanam tumi ne nhaban ne dubona bɛyɛ ama wo ama awie pɛ yɛ ama wo obi wɔ hɔ a na ɛbɔ sɛ obi ahyɛ no bɔ promise and fail woba bɛyi afiri wo so ma promise and fail no afiri hɔ obi wɔ kɔ bɔhu no abusuafo asa wɔyɛ nipa nimonyamfoɔ mm. wɔyɛ ɔbaa na bɛrima ɔware a ɛne no awareɛ no agu ɔsɔde a no akɔfo ɔbaa wei na wasosɔ mmaa bebrebe ɔbaa bi wɔ hɔ a yɛtumi ka sɛ ɔbaa wei de ɔtutu ni ɛkyina bɛmu na ɔdi bɛrima wɔ akyi adeɛ kyina na ɔdi bɛrima wɔ akyi nyɛ ɔno a biribi na ɛha no biribi na ɛha nti no ɛha no nti na ama no aba saa obiara nu wa sɛ deɛ adwene yɛ deɛ ɔpɛ ne sɛ wɔho gya so mhm. ɛna obiara pɛ sɛ wɔn de wɔn mmɔ bra obiara nya brabɔ bɔbɔ na mmom asase so a nyankopɔn so ɔbɔ obiara te sɛ ne nsa mhm. ɔbɔ adeɛ bɔ obiara te sɛ ne nsa so mhm. wɔn bi sɛ bi bɛsɛ asase so ase a yɛha nipa. yɛnya nso deɛ woyɛ no manya nso siesie yɛ ɛno ano no. obi wɔ hɔ a na akoma ka no ɔsi bi a mepɛ sɛ mete metete akɔm. Kɔ nteteɛ. Wode ba a mɛtumi atete akɔm paa yɛfrɛ no tete kɔm. Ɛno mfie bɛyɛ sɛn na ade bɛyɛ? Kane ne deɛ ne nka yɛ mfie mmiɛnsa na deɛ ate so aba afe na afe ne fa mɛtumi de awie akɔm teteɛ. Mɛ akɔm teteɛ metete wɔ ahaban na mekyerɛ wɔ a mekyerɛ wɔ sɛ deɛ mekyerɛ sukuu. Kɔnso wɔn nyɛ akɔkɔ yɛ no dware dware no tuma yɛ akɔm awie. Na wɔn ahaban ne dubana no a wɔnyɛ obi wɔ kɔ ɔkɔm a wobusa ne sɛ bosom a wɔkɔn aso da yɛ ahu ne da wɔn hu bosom ne da wɔn nso so wɔ kɔm. Woso nteteyɛ no ɛyɛ sukuu sukuu nso deɛ anim sɛ ɛyɛ nwoma mo wia ma certificate o. Ɔyɛ certificate yɛde bɛma wɔn sɛ wowia bɛfrɛfrɛ akɔmfoɔ wɔ Asantema mu nyinaa dodoɔ no ɛbɛnya kwan na ɛkɔ ɛkɔ hyia ɛhyia a na yɛabɔ yɛagoro abɔ aba so abɔ aba so so waba nteteyɛ wobɛwie efie no ɛbɛkɔm yɛkɔm a ɛno te sɛ ɛɛ calculation bi a yɛyɛ ama wɔ mhm. yɛkɔ mfie no ma mmabusuafoɔ de ayi ba na yɛayɛ amammerɛ wɔ fie hɔ ansa na yɛde wɔkɔ baabi a yɛkɔbɔ ɔkɔ yɛkɔbɔ atenase so akɔ akɔbɔ atenase hɔ. Ah, mfie mmiɛnsa ɛsɛ moate so aba afe ne mfie. Afe ne fa na mfie mmienu. Ada syllabus no na. Because sɛ de si teɛ sɛ ne nkwadaa na aba no, wohu sɛ bɛrima no ho yɛ ne dɛ. Ɔbaa nso a ne ho yɛ ne dɛ. Ne wokɔhyɛ ne so bebree baa sɛ mfie mmiɛnsa, mfie nnan, mfie num a wɔwɔ ha no. Wɔahwɛ yɛ ano akɔ akɔfa bɛrima. Na ɔkɔfa so so da ko mu a, woyɛ ɔbaa a womfa bɛrima. Woyɛ bɛrima nso ani kwan sɛ wɔfa ɔbaa. Ɔhene yɛnya nwɔtwe. Na ayi ɔbaa bi pɛ wo a ɔno wopɛ ɔbaa bi a ɔmpɛ wo for girls. Hey, charming face, charming. Ekura bi papapa yɛ obedi ankɔ. Girls girls no. Girls girls yɛ obedi ankɔ. Yɛwɔ adeɛ a wɔbaa bɛrima wopɛ sɛ bɛrima ne dɔ di w'akyi paa meyɛ ho adwuma papapa. Di w'akyi sɛ bɛn Ɔdi w'akyi te sɛ kraman a ne wura ne wura afa sekan. Wɔani n'anim a ɔbɛdi n'akyi. Ne dɔ tene ba wo so te sɛ nsuo deɛ ɛyɛ dɛ ɛɛtene. Ne dɛ dɛ ba wo so te sɛ egya ɛyɛ dɛ. Agorɔ. Wopɛ saa ade no aba a, na na ɔte wiase ɔmɛyɛ ama wo. Obi a sɛ biɔsɔn, wopɛ sɛ wotu kwan na wo nua bi wɔ akwantuom, da bi ɔde yɛ ɛnɛ, ɛkyena, ɛnɛ, ɛkyena. Sɛ ɔde ba na na ɔte wiase asɛ ɛyɛ a, mɛyɛ ama ma biribi ato ayie. Ɔba a wɔpɛ kunu. Mhm, na wɔnya bie. Na wɔnya bie. Ebi nso a na ɔpɛ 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 asomasi. Ɔpɛ asomasi. Asomasi nso mpɛ no. Asomasi nso mpɛ no. Edwadie saa aduro no ara no a yɛde yɛ mmaa no a wɔde pɛ kunu no mm. ɛno a yɛ dwadie aduro bi so ɛyɛ charming nti obi wɔ hɔ ɔtɔn adeɛ nipa bɛyɛ sɛ abienu na ɛtɔn woduru hɔ no nko ara hɔ a na waka hɔ agorɔ ne nyinaa yɛ charming charming ni bia ebia ɛti ɔno ɔde fɛ n'anim anaa wobɛtumi de bi asɛ yɛ nku de bi yɛ pawora ɛho de bi yɛ lipstick wode to ano na bi ato ani akyiri na de bi asrɛsrɛ w'ani ntɔn w'ani w'ani ntɔn wɔ ato pɛnsere na de bi asrɛ w'ani akyi ato w'ano kɔɔ sɛ obie w'ano a w'ano bɛyɛ dɛ te sɛ asikyire anaa ɔwɔ anaa atadwe na ayɛ nkyene woyɛ bɛrima no agye bi a wopɛ sika firi obi hɔ a woka a wɔde bɛma wo yɛfrɛ no sirem siremfoɔ frɛ no nom tim ano aduro nom ne nom tim ano aduro a saa adeɛ no wɔ ano a sɛ bi ɔyɛ ɔhene woyɛ nipa bi na bɛ sɛ ɔkasa na ɔno asɛm yɛ dɛ. Na woka biribi sɛ bi a obi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ sika ba wo nsam nso sika no ba ɛnyina na aba ɛnyina na nea wampɛ koraa nka yɛ ɛwɔ sɛ obiara na nya sika odi yie ho. Ɛɛ ka Onyankopɔn twe na mpɔn ɔbɔ nsa nsa sɛdeɛ ɔbɔ wiase no ɛne kwa sɛ nipa hia oburuburo kwatakwata kɔsɔ sɛ ɔbɔ nipa te sɛ nsɛ so awurade so na ne nsa so deɛ wote sɛ yɛ nhyira deɛ okay. na ɔsɛ ɔbɔ nipa twerɛsɛm na ɛka mm. nkurɔfoɔ no twerɛsɛm no nti ɔsɛ ɔbɔ nipa te sɛ ne nsa so na kɛ sɛ ɔbɔ nipa ayiedie ɛna wabɔ nsa ɛna yɛbɛto kɔtɔkɔ no yɛse nsa teɛ nyinaa nyɛ pɛ ɛnti nsa teɛ nyinaa nyɛ pɛ bi bɛnya bi akyɛɛ bi ɛde na bi bɛnya sika no bi akyɛɛ bi na mmom ɛwɔ sɛ obi anya sika ɛsɛ sɛ obi anya bie wonya wo so no wodi a wode bɛdidie nti wonya deɛ wobɛdidie adeɛ a na kyerɛ sɛ sunsum bɔne bi di w'akyi nti na aba saa obi a ɔno aduane bɔbɔ kɔ so nyankopɔn ɔma anidi ɔma ade pa nkyɛ obi so adeɛ kyɛ obi so ne wɔtete ɔhahae because ɔkɔsɔ biribi mu asɛe sɛ wowo deɛ mfonsoɔ bi wɔ baabi mfonsoɔ bi wɔ baabi ɛsɛ ɔpɛ nanam wɔ baabi fa onyankopɔn twa bɔ bɔɔ soro bɔ asase no wayi nnipa bi a wɔn wɔn ani ne tumi a wɔde hunu adeɛ na ne papa na yɛ ana ɛden wobɛkɔ fake fɔ no wobɛgye sika bom kɔnfo bi a bɛkɔ no wɔde fa 5 million to hɔ ɛyɛ papa fa 10 million to hɔ ɛyɛ papa 20 million 25 wɔde fa 100 200 300 1 billion to hɔ no wɔyɛ apɔbɔni oni sɛ wɔgye a anyɛ yie a wontumi wobɛba abɛgye anyɛ yie a wontumi amagye nsa kɔduru ahemfie a yɛnyɛ ɛsɛ obi ɔgye 20000 biara nyɛ papa ɛyɛ papa 25 yɛ papa 25 no yɛ kɔsi 30 mil ɛnna ɛyɛ papa 50 kora mɛfa no saa ka ho na ɔma aka na firi 100 kɔ ne deɛ wɔgye ne prɛko ama agyae wɔama biom ɔmfa ho ɔno yɛfrɛ sɛ meyɛgye ne prɛko ok yɛate yɛhu obi adwuma nanso wo deɛ yɛ a wabobɔ yi nyinaa obiara ba wobɛtumi dabɛn na wosom nana mo mesrɛ mo hmm. ɛɛ akɔmfoɔ meyɛmfa nokorɛ nyɛ adwuma na nana mo ɔbɛkɔm tete wɔ no ɛnɛ woyɛ kɔmfo panin kɔ no ato a akora bi kɔyɛ saa nneɛma no ɔnya sika a wɔmmu mm. nso ɛne yɛn ne yɛatena ho aboa ma mo abɛto a na mu didi ho bie na mo fɛ buo ma yɛn fɛ buo ma kɔnfoɔ mpanimfoɔ no na mo nya sɛ kasatia kasatia sɛ mo deɛ mo de mo deɛ sɛ na akɔm no mo de adane sika no ɛwɔ mo sɛ sika no ɛfɛ na wobɛnya sika wɔtumi asi dan no adi agya no akɔra bi bɛbɛ akyire na nso bɛtɔ so anya baabi papa atena kɔso yɛn nana mu no wɔn anyɛ biribi nti wɔn a ɛbɛ akyire bi wɔ hɔ a wɔbɛba abɛbrɛ saa ansa na wɔayɛ yie nti sika no deɛ ɛyɛ sɛ mo pɛ but mo yɛn pɛ no kwan so. na ɛnyɛ adeɛ ma nipa. Woyɛ adeɛ ma nipa no sɛ ɔso ɔboa. Ka ne tetewa no, deɛ ama yɛyɛ ka akyire no no, woba a yɛnye ntoaseɛ kɛseɛ ɛna aboadeɛ nso so ne yɛn kyaagye. Ɛna me mekyagye kakra bi saa because mehwɛeɛ no ara ɛsɛ na nneɛma ɛyɛ agye nsam because meka sɛ medi tete sɛm no akyi nko ara no a ɛni bɛgu ase atade kɔ a de bɛhyɛ ne ntoma de bɛfira kɔ dwam kora wonya bi nti amanfoɔ bɛhu so na nkwadaa nketewa no ɛsɛ wɔn memene yɛ mpanimfoɔ no bó sɛ na nneɛma a ɛmfata no kɔ wɔn nam so nti wɔn anyinya sika kyɛ yɛ ɛkasakasa obi tumi bɛtena wura doɔ so mo mpanimfoɔ a mokɔm yɛn a mo deɛ moampɛ hwee no yɛ deɛ yɛkɔm apɛ biribi. Wei yɛ afotuo na ade ma wɔn. Ati mede tu mo fo sɛ yɛnyɛ adwuma ma no ho nte ne yɛwu akyi no yɛn nkwadaa bɛba atumi aba bɛfa adwuma no ayɛ ama ayɛ yie ama no ayɛ yie sɛdeɛ ne yɛkeka yɛn ho bɔ mu no yɛde pɛ sɛ yɛbɛkeka yɛn ho abɔ mu na yɛde agya nkyirima tumi yɛmfa ntete pa ntete nkwadaa ɛba no na nkwadaa ɛba no nso so ɛnhwɛ so sɛ nkyirima nso so ɛbɛtumi aba bɛto adeɛ no yie Na mesɛ kɔmfoɔ biara sɛ, ma ahaban ne dubena ne dunsini ne nɛteɛ yɛde yɛ adwuma no ho hia wo. Ɛnkyɛ sɛ wode wo nyansa bɛsisi nnipa bebrebe no. Ɛno firi sɛ akɔm no adwuma no nyansa no aboro ɛbɛn so. Nokorɛ paa na meka kyerɛ mo. Asɛm a meka yi, sɛ mo kɔmfoɔ biara wobɛtie bia no, wobɛhu sɛ deɛ meka no yɛ nokorɛ. Aduro kakra, nyame kakra, nti aduro kakra, nyansa kakra, mhm. adwene kakra, sika kakra. Nokorɛdie no kakra. Ɛnde woanyɛ ne saa deɛ a, ɛnɛ mmerɛ mu ɛwɔ mu deɛ, yɛsɛ yɛde sika na ɛyɛ biribiara. Mm. Wonni sika a, wonni din. Titi sɛ dwan ti. Wonni sika, wo ti te sɛ ɔtwe ti. Odwa de sɛ ɔte fie, wo ti te sɛ ɔtwe ti. Te sɛ ɔda wuram. Ɛnde sika ne deɛ sɛ wopɛ bie, na yɛmpɛ no kwan so. Sɛ fa sika bɛgye sika ne yɛgye nkurɔfoɔ sika mu ne yɛbɔ akɔmfoɔ akyi. Yɛn mpanimfoɔ nso yɛto yɛn mpɛ ho asɛm. Mpɛ ho asɛm. Me mote so nko tumi yi sika etu gu ma nipa. Okay. But mesi so na saa mmerɛ kwan na fa sika bɛgye sika yi afei na ɛba. Na bi ni hɔ. Mm. Ansa na bi ɛbɛba yi. Ma nyɛ bi da. Ko bi tumi yi sika sɛ kam so mɛfa bi anyɛ sika ntɛm. Mm. Menyɛ bi da. Menyɛ bi nso da. Pia, ɔhene yɛbɛhyɛ da aba na yɛbɛsan aba bio na yɛabɛwura mu yie ama saa afotuo yi yɛabɔ ho dawura no ama ayɛ kɛse. Yɛsɔɔ so Wadama, da bɛn na woyɛ adwuma bi a obi pɛ sɛ ɔba? Ɛɛ Kumasi ɛɛ Asante Mampɔn Korɔbo, Katakyɛ Firifa kurom. Ɛhɔ na mewɔ hɔ paa mekyɛ wɔ dodoɔ. Ɛwɔ meyɛ adwuma yɛ Okuara. Okuara no bi wɔ hɔ a na mabɛ Kumasi ha. Na mo sɛ sɛ me ne mo wɔ Kumasi. Ah, yɛwɔ Kumasi. Nti meyɛ adwuma sɛ mewɔ hɔ a meyɛ adwuma yɛ Okuara, Efiara, Kwasiara. Ɛna adwuma no kɔtɔ da a ɛda a memfa nka suma no ɛyɛ da adwara nko ara mm, ɛda adwara atwa mu a ɛyɛ dada adwa te sɛ kumase dwa ɛyɛ dada adwa te sɛ kumase dwa to wobɛ da bi a wobɛbɛto me ɛna kuma ɛna kumase wɔ hwem so yɛ ɛda mɛba wɔn yɛ adwuma yɛ ɛbenana ɛbenada okuara yawara yawada efiara no efiara bɔ nontu pɛpɛɛpɛ na mekɔ asante ma mpɔ korɔ mo fiada no fiada no mekɔ a metumi di bia na ɔtwe mmienu anaa na ɔtwe mmiɛnsa ansa na maba ha ɛm sɛ na koraa ɛɛ me nua bɛto yɛ kɔ na nipa no bi aba na wɔanim sɛ ɛɛ asa ɛɛ ghanafoɔ yɛayɛ ho sɛ deɛ yɛmpɛ nanam som yɛmpɛ nanam adwuma yɛ mm. nti wɔn mu sɛ ɛnna mi amba ekura mɛhunu mɛhunu wɔn a wɔn sɛ mo wɔn sɛ mo aba se pɛ ɛhɔ ara na wɔn sɛ ɛnna yɛ kɔ ɛnna yɛ kɔ ha ɛnna yɛ kakra ɔkyena yɛ ba wɔn nim sɛ mo bɛ mo bɛ twa ama wɔn akɔ akɔda biribi aso oh. nso deɛ menyɛ m'adwuma saa koraa ɛna mo nso mo nyɛ mo adwuma saa. ɔnyini fa wo nɔmba no to dwa na. Eh. Me nɔmba yɛ 0243. 0243. 48. 48. 30 82. 3082 saa bobɔ bi mu. Me nɔmba no yɛ 0243. 0243. 48. 48. 30. 30. 82. 82. Pia. Baako nso saa ka ho. Baako ka ho. Ɛno yɛ Vodafone ana? Ɛno nso yɛ MTN. MTN saa, okay. Ɛno nso yɛ 0 0 244. 0244. 033. 033. 256. 256. 0244 033 256. Ɛno yɛ normal call. Ɛna 02 ayi no nso yɛ normal call. Ba yɛ chat WhatsApp. Ɛno nso saa chat a. WhatsApp hɔ ɛbɛba. Mm. 82 no bɛba. 82 no bɛba. Pia. Ɔhene, dase aburu. Nso mi da wase aburu. Nokorɛ, ɛnɛ wama yɛasua adeɛ. Ɛɛ, mewɔ asɛm sɛ mɛyɛ. Okay. Nyansapɔ TV. Papa. Meda mo ase. Nso yɛda wase. Ɔbɔ adeɛ, ɔnka mo ho, nhyira mo biribi a moyɛ ɛnkɔ so. Pia. Atiefoɔ ntie ne ba a mo aba yi, nhyira mmra, mɛdɔ mmra, na daakye nso yɛne mo hyia a, yɛso atumi ayɛ biribi ama mo. Yɛbɔ mpa yɛ ma Asanteman, mhm. yɛbɔ mpa yɛ ma Ghana man. Nhyira mmra mu. Sɛ nneɛma bi ɛyɛ basabasa awurade ma ne ntene na ɛdi kanfoɔ mu di anim no wɔn nya nya adwensakyera nyɛ ade papa ma ɔman ma ɔman mfa ne tema pa mfira ma yiedie mmra ɔman yi mu nanom akɔmfoɔ amoa asanteman mu mesɛ ɔbɔ adeɛ na abusunyasa ne nsuo so wɔn ayɛ mm. na nkode a yɛde akeka yɛn ho bɔ mu yɛn deɛ nka yɛn ho mmom ma biribiara nkɔ so tɔtee ma yɛn ne yɛnyina na sɛdeɛ nkurɔfoɔ yi ɛsi bɔ yɛ din yɛn so daakye no yɛn din ntumi nka na yɛn mpanimfoɔ a yɛdi anim a yɛkeka yɛn ho bɔ mu a yɛpɛ sɛ yɛka akɔmfoɔ bɔ mu na nso yɛpagya yɛn ho na atumi agyina because saa na asɔfoɔ yɛɛyɛ a ɛnɛ agyina saa na nkramofoɔ yɛɛyɛ a agyina nso yɛn nka yɛn ho mmom na nso yɛnyina na biribi anyɛ kamakama ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ hɔ. Nana Kwaku Ankoma ɔte dua so ɔte dua so Nana nyansapɔ de wase amammerɛ firi tete o Amammerɛ firi tete o, amammerɛ firi tete Ɔdomankoma, Onyankopɔn Tweaduampɔn bɔɔ soro ne asaase, Ɔbɔɔ ɔdasani biara ne n'amammerɛ, Sɛ yɛmfa mmɔ yɛn bra, na yɛanya asetena pa ne nkɔsoɔ, Ɔma yɛnni amammerɛ no, ɛte sɛ nkyene, nkyene ayera ne dɛ. Abusua, nokorɛ ne sɛ amammerɛ ayɛ a na ɛdɛ, amanneɛ nso deɛ ɛwɔ muo no, ayɛ a na ɛma nkyirimma sua adeɛ ma yɛn nso yɛn nyinaa yɛhunu. Yɛne Nana Kwaku Ankoma, ɔte dua soɔ. Wakyerɛ mu kwan koro a ɔfaa so nyaa ne din. Yɛadi nkɔmmɔ kakra afa n'akɔm ho, berɛ a ɛfaa no, ɛne akukuruhweaseɛ kakra a wɔfaa mu. Ɛbɛpem nnɛ yi, mfeɛ 57 ni na wakɔm. Enti na ɛho bɛhia sɛ yɛbɛba na yɛne no adi nkɔmmɔ. Mprempren deɛ yɛde yɛn nkɔmmɔdie no resa ha. Maka akyerɛ wo sɛ yɛka sɛ yɛde resi a, na kyerɛ sɛ yɛnka bio, na mmom yɛde resa ha deɛ yɛnsan hɔ. Yɛbɛtoa so. Me din de Asonaba Kofi Mensah Abrampah. Mesrɛ wo, Nana nɔmbɛs no a yɛakukyire de agu mfidie no so ama no, wobɛtumi afrɛ. Deɛ ɛyɛ wo dadwene, wo kɔdaa na nneɛma ahodoɔ bi a wohia no, bra Nana nan ase na ɔntumi mmoa wo. Ɛyɛ tete o, adomankomasɛm na ɛhia yɛn. Nyansapɔ na wagye so sɛ yɛsane no badwemba mu. Ɛnnɛ, me ne Appiah na ɛbɛdi adwuma yi. Ɔbɔadeɛ yɛ adom, totorobɔnso bɔ yɛn ho ban a, yɛbɛsan nso ahyia. Makra wo. Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Brane pue firi mantam bɛhe sɛ pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa na yɛfa Ɛno. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu resum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.